botase na na fra mo bisi no ba bota ho nti na from botase fo na se ebo nsu pani no de hini ye wu na anu e fa na konwa no no odi ba ntama hini nti botase no mbe bota adua no ho no nyina ye ni wama mfekuo no kuo no ye be nan ya menim a di akonwa no ahina se botase ena babru ena wakasi bretu sa akonwa to a miensa na yeta yi ni papa gwumbi wo ho no ma santene wo ho ntimi ntoma mampo hene enwum ni bi wo ho a onyumbu anya dai wo se wo ye dai santene wo ho a ntimi ntoma mampo hene edwa ba akwa ase no na nani ho di amampo hene na wo ho na utimi de ma no so te ase asante ye nyina ye twem ba ko kire se mampo de efiri tete wo mo de wo ho firi tete botase babru ahina se wakasi bretu nanon bretu fo no wo mo de wo ho no me ade ba ko wo mo ni mako wo mo ni bibia wo mo nsuro ni pani e be ka ene na wi ase aye se yo nka wo mo nsuro ni pani mo kora na ene de wo ma pesika ache nipa kane ni nipa no sade no wo no a sade te bi wo na ye de be ma ene so de so wo sika na ye de ma no wa kuna atwa asuo enso atwa akwan wo pani ne hwan wa kuna atwa asuo enso atwa akwan wo pani ne hwan ye bo kwa no koto asuo no fritete o asuo no fritete o duma nkoma mampon kontonchi obu ehia kuma na ne yen mampon kontonchi obu ehia kuma na ne yen ameni ampon na ne ye de akobo agi etata mampon kontonchi framo abobonu ya ni tranyino kotoko ye wiedio pasa Abusia mamena wase na memo akwa babiem emra GH report so na da bia se de ye no asante mampon ene oman Ghana emu nsem yetimi atwetwe ho nkomo na ene mene me maame prekope eye Madam Alice Ejei Babia ena atenase na maami eye obi a ye ka amamre ne amane a onimu ye pa ena osa ewo eku a omoto nnwom ahodo ene kyese opemso dwumadie bi dasebre eti ase na nnwom to ne ade nyana mutimi ye edeboa ma kyese omuko no edin ede ewiye nnwom kro eba nnwom nsem tete amamre enti abusu aka me ho na ye ma me maame Alice akwaba mommy akwaba ya awuraba na me bajo ho ye awurade adom me ho ye na wonso e nyankopon adom ho ye pa ho aye fenso that's it ye ka se Madam Alice a woto nnwom a Madam Alice ye ho ye me ankasa ni pedua na mdeto wono mommy ufri asante mampon me fi asante mampon wow ame papa free nkransa wow me papa ne konfo kwa eje bredi na me maame se friend maame amagesi na dodo na friend amaduku onu mienu na dem ba asase wow me maame ni fie na house number A11 akire made wow me maame fie no wow ho na mtie ho na ye wo me ho na matena dure ne mommy minim se eba nnwom dia se be nya nnwom bia saa tete nnwom wa binimu ye pa me maame no mo tete me no ye di sa ene afie basa no om na tete me dwonkro enti samra na me kwagro dwonkro 1974 na me kwagro agro no na dwonkro ashantemam nyina na ye nan afie basa ye di sa afie ameni ampon dwonkro tatwa ena maame braye na ye num na bantama na ye num ene ye wasantemam ti sabre no de na agro no muti sende ene nkwala de edwum bia no moto yi nti dwum no de sa wo petete de no pa de a me bomodin wow ya me hoto nyame abo me mitim bomodin pa onzo afu mommy ye nhwe ye se asante mampon enko ne kura ye wo antem ne se sa antem so nim ho bi ya ne hyehye ye nwom be no se nananu mo bretufo no omo ba ha no kan no mo ba ntema
na omote bantima nti omo ba nya asase omo betana so botase na na fra mo bi si na omo ba bota ho nti na fra omo botase fo tisu bi mami botaye ase dua no omo firi bantima omo ba me kunu pani ye firi ye wo pa na se ebonsu pani no ye wo hini ye wo na anu e fa na konwa no no odi bantima hini de tufu omo tu abaha no omo ba kurofon so ampona kurofon so ansa na omo ba ha no ensu ta hene opapa ne mampon hene nti no omo ho kire omo se bantima na afa kuro na ya kikira menasi omo pese omo chechiri kurofofo na omo ba ha be chechiri enti botase e na omo ba bota dua no ye frɛ ne framo so ye frɛ ne framo e ho na omo ye dua dada ne wo maame ne na kire mi o maame ye sa na kire by then na me maame kora ye ho sure enti maame ne na kire mi ti botase no omo be bota dua no ho no omo nyina ye ni woma mfekuo no omo kuo no omo ye be nan ya menim a omo di akonwa no ahena se botase ena babru ena wakasi bretu me nana papa ni fie ni wakasi bretu de me ba ya me hu se obi di akonwa ne bida wakasi bretu na emom botase ahena se ena babru de me hu se afibia sa akonwa to a omo me ensa na ye tayi omo ni papa ni nyina so ye koguru bi nti ya na me ka ho to ya na me wom kwa agro no na me 22 years and magora do in 75 wow mago me maame ne ya nante ye chin adwom de ewo adwom bi wo ho no ma sante ne wo ho ntimi ntoma mampo hene adwom ni bi wo ho a onwum bi anya dai wo se wo ye dai sante hene wo ho a untimi ntoma mampo hene edwa ba akwase no edwa ba akwase no na nani ho de amampo hene na wo ho ne utimi de ma no so te ase asante ye nyina ye kyem baako eye kyem baako asante ma na wo no eye kyem baako dwa ben ensuta kokofu bekwai asuminya feso ye nyina ye ede baako abrewa baako ye mu ade santeman eno no na enwom ne de edoso mezi akeka kwa ma bebre bemti ama bebre bemti yi ma wo de di kama me yi de no mampon antem na yese mo nwene ye na wo di mu bi no okwa atwa wa kuna atwa asuo ensu atwa akwan wo pani ne hwan wa kuna atwa asuo ensu atwa akwan wo pani ne hwan ye bo kwa no koto asuo no fritete o asuo no fritete odumankuma mampon kontonchi obu ehia kuma na ne yen mampon kontonchi obu ehia kuma na ne yen ameni ampon na ne yade akobo agi etata mampon kontonchi framo abobonu ya ni trenyino kotoko ya wiedio pasa wow wamde ya mampon national anthem na dwumni de bebere sa nwom no ni nchemu ne sei kira se mampon de fritete wamde wam hu fritete botase babru ahena se wakasi bretu nanom bretufo no wamde wam hu no me ade baako wow wam ni mako wam ni bibia wam nsuro ni pani e be ka ene na wi ase ayese yo nka wam nsuro ni pani mokora na ene de wam apesika ache nipa kanene nipa no sade no wono a sade te bi ono ye de be ma ene so de so wo sika na ye de ma no oh uni sika no ayesemte he so enti bebre wo nsam ne de pi abusia minim se ayode na makacho se mama Alice enwum to ne de one ne kuo no omoda so ye adwuma pa nti ebia obo mampon antem no ayode wo pese wo behia omo ewo odwumadi ase enti ofre 0559 887983 0559887983 ofre me maame eye awiye nwom kra ombeje wo so na omone wa ya adwuma me se ja ya nwom ne de do so popa mami yeni nkomo enti se ebra enwum yi ba ye national anthem ba ye na moto ne amamre ne amane kwaso se de wonnim yi bibisa se ene mampo ahini ehu nsensem yi asori ya echina yesisi echina sisi no akoye pani ena won so wonnim
sebe abretufo asiye pa ekwa se na wote ya na wo ho ye odan ya na me ho yiyi me kire se akonwa no ensa satena fie ba ko mu pisa okay sort ase anu ye wu adwene no me madwen no ese we di e ni wo ma om nyina ade ba ko abusuan kuo na me kan nan ni om ya ade ba ko me nana o papa firi wa akasi biretu me maame o papa firi wa akasi e fre ne ye brago o firi wa akasi biretu abretu no eso enya ade ba ko bra ba ko na wo mo nyina so na wo bi anyini me maame wo ye ne ye ma mi ne se ne ye ma ye teatre nti na ayo bebre no enso so minim se nana no yi atene konwa no omo abekan etiepra bibi abaye bokọ man po ade asom bi o wow free see ya wo me am ba wi as 75 years man po ade asom bi e bibia ye bokọ abaye bokọ emre chi tokọ epage kukukuku a ombeja na bokọ na wo mo hu se se we ba we se we ba omo so omo nya mim anam na bretu for said minimum omo nya mim omo hu se kwa ye beko wow wa wo tinche na usuro nto no am so aka on be ko om tre pra ayi ni partner wo kama amayen e be ye ni mo nyama mama mpoma nyina wow sesa akwanwa ne tosina ne ye tosin na kuro na tosin wo ba bi kra ye di kuro no kire ye ho ifra sante mampon e de so te obi en ba bi amampon ho obi en mampon di brenso enti nananum ka o muti pra bibia be ye boko nana ma mi sa se tetemre mu wo de wani fi ya wode ba no mampon amane ne amamre kwa so no ye wo ba bi wo hwa ye yi wo hena ye mfa ne mfa na what be bi sa pen mate bi pen je wote na o mse sei ebem ho ba bi ye sie nananom se ye sie hena ho kra ye mfa funu mfa ho sa emfa obi afunu mfa ho wow emfa obi afunu mfa ho ye si nananom a ye de ne si ofura ba bi omfra na SDA junction no omde naba ohima side ona ohima side omde ni si hene ni bia omde na be force abe fa filling station na wa ha na ya fa sansa na ya kwan fi okay sa na ho no mo ne mfa efunu kura mfa ho wow tameti kura mu na me so mi sangi na mi dimpani mfu achi ni ma me no omuguru ye ambobo omudi the better o ma me yesa no nyine yakwa na obe 75 years send them to ya wow and I'm better in 74 my group serious na nipa uru mu 22 years what ma ba ha do say nyize kura wa ya de ade ba ko so ohun so afa o seriously ohun afa pa ma say wow kana me tia ko sita na kokoro kura da so ho get a reaction enti say mampon wo mi se otufo ni ade a ni ade se de wo kan ye be pagya ye be ba din ne nasefo no be kofom boko ombenso ombesi ne boko fe ebi asa na eba so yesi omo esi ahena no ombesi ne kama enti me kro ni suja afikura okay yeyi ohemfoforo ye hu se yasoa no wo emrante emetiri so ni ade eno na ye eno no wa hu me hu na mini ha na mini ha nti me ba kura ne kan am se ne ya bose ne ya mu bia nti ho hwe kan ne de na na takura mani ampon si so sabre na ma ba ro pa mi hu se de kuro no kukuriye mampon panifo nyina awom na na akura no yi na yi kirem kura na me hu panifo ni bi wom ene ma panifo ada bi ade fine check amamre kwaso no bi omode nam eho na mso no ade na fine check wow me kan me de ja minti me ko kan sure me de na say ade fine check kan e wom se emfa bose esebo no emfa ayi no anim yanke de fa ne se na ya de ama se de bia ibobi nsa me ne na me ne de pa o na de me nyini emponi na me ne de ntima me yesan yekoye bibisa o de ko pa na ye echa sama na ya baba opa ebosa yenyina aka ho adwomtofo ofa nipa no dodo ne ya bona obi ehun se mampon ya ade na we de hu nipa no to compare more time no ne dia na de na no yu kakra na no yu kakra ma enti e be fa ne so mommy wo mo aka o mutipra na no mo de abretufo wo mo ya ato abaako o kam nam wo mo ya ato abaako akam nam enti wo mo ka wo mutipra wo mbesi akonwa fefe wow wo mbesi ne fefe fa amaye nana yeni nkomo ebra dasbreti ase no mo ne no etu na mo ko odwumade bi ase da
Oh, Nana Sabons. Free Nana Takraman. One more year, say we could be say it me call. Could they be a grocko? Media deckers will be firing. When you're here, I am a neighbor. Bibia na ye chan I fear on penny for my me mobile hand credit. Bobidi. I'm here to reach you group. Wow. But I said, I me call her Namia Barua. I'm a word that cry. I'm at me at Transfer a dream. And an animal dear. Kaiti pride, basically. Best for fair, will be any edge. Mommy, I ain't. Sɛ mone na wo ka sɛ mokɔ adwabo bi ase aye onwumbu ha ye toma da se brebu nso aye ento ha gwemba ko bi ye na me se na wo no abobrimu abotwotwo wini wono adakwa bebremu hine obua prefra dance ofra kro mafufu e na sa wudu ade nti na tumpa ye onkura ne me frana manaba o na sa ye tumpa nwotwe ye nkura ne wasabe makata cheni o ye onyankonton bresu na eba o ye waya de ye ni o ai onyankonton fresu na eba o na chasa mampofo nyina o ni amaso wo mu aba me enkowe bone so ni mban e ban ne wall ye mu me hwe bone ni se ha ye ma yensene ha wo mu aba me enkowe bone ai wo kwamfa no ade ne kwan wo be ye mu aba na ebo ai ye wo boni wo bo ai ye mu abno so te ase ye mu ban no first one ye mu bu mfiri ho na amai na dom no me hwe na so te ase ye mu aba me enkowe bone ai Bretu obawo bo ye mu abana na bo ai ye wo boni wo bo ai ye mu abno so na eba ahono do so kasa me no beto ade be che ya wow yasumbi na utiringa amenya mebre asumbi uche mu se utirinya na se kan se sam na nam ho sei empanimfo yi asum ho mo Hwana na takra meni ampo na yakọ kokode ewo krone de say achim apegwa. It was 1976 na ma wo one hwana na menye me second born ti yakọ na eba enhimfo na ba ma me yesanse monto mo ye be page ye nyina ma omani egu so mu o maso na wo ba da o wakwamfa no ade no kwan wo bo ye mu abana na ebo ha na ehimfuri nyina chaza obi e ba ye na ebo na eba ye na ebo anu ane ade gege ehimfuri nyina so etende obia ma de nyina na eba no na monyene tata mera ye to enu na ye hene nkasa na natakora mani ampo obi awurade ye tu ye bo ma me yesa so obi antrase yi Yetrasi. No maso. Ye mu aba mi enko wo bo ni o. Man kwamfa no ade no kwan wo ba. Ye mu aba na ebo. Ai. Ye wo bo ni wo bo ai. Ye mu abno na te agina. Wo dia sato fo mo no. Wa be hu se ye firi mampon ne ba. Wow. Yago. Ye na ba mo bebre. Na ba mo mampon hina ba mo pa. Na ta kwame ne amfo so na no wofo. Omo afie na kasa no mema krodo wo akrodo pa wo anata kwame ne ampo na no fe pa na be mampara na be mampara na be makan o sa tubu afo akon wo be ma manifre adure ne predua sikumase wo be me bobo wo be me wo sa tubu afo akon wo be ma mampon hine be mo pa ya deji ayene enwom no mo hye tena se nwene ana se awurade ya tworo wow tworo ne yakinkai na be mo mpara na be mo mampon hine be mo pa so on e di na santin eki na be mo bebre na be mo bebre na be mo bebre wo se to bu afo akon wo be ma manifre de na mampon hine be fia so ati ati mampon hine ba akon nye se we yisi enyina ba akon ade ba akon akonwa ne ye nipa ba akon de saka ni adoma konwa ena na ohima na te so na amani ampon akonwa na ohina te so wo be me bobo wo be me wo say to bu afo akon wo be me o mampon hina be me o pa
na cha say himfo na am di ho ni nyina etwe wo magu ba bi na ye de tata so nti enwom na de bebre se ohene ba ne chini nyesi ne so ne one ne dom ba na wote enwom se emu nsem no so ate agina na wo hwe wo mutimi hwi asa no ayo so music ni free ba wo bia beje ya anya be da akodwo ya beje dodo ya beje na nanom de wo ma hwe yen o mko so hwe ye da so wow anu se mbeti asema anya me da kura sana na butoko hinawu me beti me hu nyina agiri me Urade makoni fie ho kra owo tiri modern owo ni made ye che mampa ma ya hwede ade o sante ma ya hwede ade na Ghana ma ya hwede ade ana ni wo no de onyame na oya hwede chichifo ahomete omso maame o kire bekwa akwapo maame omso maame bi busa asente wo maame o wi ase omse an na mso owu onu owu ya nkope kola no sede o sitie no wo ye nimdifo pa wo wura fia ne fia sesa so ana me wo fa no ana wate tasa me wo fa pa ye ni papa no wo pe wo fa pa nyenchen me se na anu me ba mbete ye ma yare ho se na wi ase kra ye kire de ana botoko easy aje ne mbo ate urade mfa ne kra nto yiye mai wo fa pa nyenchen wo fa emo ya o papa Brantia pa. Mika la sambagura ha. Heya na meti. Kwacha Frasa community center. Na ipie ye wone ne ndom no se na bo aten ba na msem nkam anu ntum. Wote nka wa. Ye na wo bema. Akwara tigina se ya no de sasue nbutu. Siko yi wa nka yo. Debi. Na nka no to ma meka na 11.5. Ono die se sika 7 die. Enti ye bo mpaye ama ne maame se on de wo de onim kata ato no maame na etwena mekwa akopɛ makɔchia wokɔ afrem mate mekwa akɔchia no kyena pa because wo ma Ghana maya de o ma Asante maya de no ma mampom na de so nana what the mampom akwai wasa de mampom abaye nana de mampom akwai no sa de mampom abaye Yahweh ya nyakura enya hwe ewusia ye kase ye di akire amese ebe di adwene da akire akɔhwe mommi nnwom ne de me se ekiki mo pa ma me nkoso afa ne number na ema mo na mo pe one ne nnwom kro eku na watimi a contact omo na ene wo no mo kasa bibia be ya adwobrɛw e de ama ho enti ope ewiye nnwom kra number no 0559887983 ewiye nnwom kro no eno na Madam Alice edimu tintimai pa ene ope ebibi nnwom pa chese nnwom ye kase ye to na ewiye bo na nsuo to wonsa beka wo ye maame akache mami ye nhwe sese ya ye hwese sebi asundwie beba mamponyi ye ko den na wo ka edi akire adehye no de wo mo ni mo ho ano odehye bia na nunu adehye ena wi ase so digya ne muna nenam timi de me ka cha wo ne se obi anfa na komantu nsu na wo mhwe ba bia de na eseto na wo mfa nto na nya asundwie ma oman no na ye ni ayedi akire no ye ni mu anwase esre wo mo pi na nanom mo ko mo tempra na wo mo anhwem sade ye de to ha ye de to ha ye sei so ahụ na ye hunu ano na sai kwa ye sei wo firi mu a wo firi na enye ede amamoye ba so omo ya ato abaako eka mo nem nti ye sei wo mo afamu mpanimfo wo nkwala wo ahodenfo wo eren ya ye sei menso wo nti omo nyina ka yetipra omo be yi nipa na fefe se de eto da bia omo ye no na ye hu ye ho ano ye ko edim se nipa dwumadi nso akodi de nsem kase pa se bi wodi mutintiman no ye nyuna ye hema na hema enso hema na se hene hema nso akoye obi kan wo ba so akoye pani a wo fi enti ye kase ka bibi kakra bi pani hema be kasa na pani na ehia abusia ye nto ne sa na bota se hema no nyina ho
nyina ben ne na betnas no mo ahwe no om de ato de je ka se ma oba futu ketu bi so abeka de de meka che na nan se o nana on hwe ne metifa ko on twa na ni abusua ne nyina ye de ne si akonwa no ya abusua fekuo ne nyina maame o no ya fekuo ne nyina maame na hima se say wa kase bretu ahina se bebru ene botase ne nyina won na da no enti won na ayi wo nyina kuo ne nyina maame enti do obeka no ombetu sana da bia ye no man okay ye ko wase me twatfo kra wo obi nso tia na nchia de mechia amagofo mani nyina wie nyonkro obebodin na obebodin me mo bo mo din bodin me se me mande wa ban de ochirema reku na nadwommo ya oba fi mani nyina twema mansa ata ne ata bra anuro wo mo nyina me mo bia ha amanya ma de mechia mo nyina momnua pani Alice ena ekasa no mechia mo nyina mesre nyankopon hira ma mo nyina memende nyame ya aduma ebobodu mienu ne nyina ye wo new da mai e kwa ya aduma amo asiniti a ikronto piao abusia ti meda wase we ye first nkomo amene momi bedi anim se o ye very busy wo ye very interview ye hye ya che ede ne nyame ama na bam na yedim se bra ne bra no ye maame o ye free nko ade a ye ne bekoso na na twen nkomo san se sebe asantema mpon history onimu pa na ne afi na onima mamre ne amane nso enti bibia che ya adwena ye behwe se ye beba momi akache na woni adi nkomo atwen nkomo de afa ho na de mesre ne se ope Madam Alice na woni no aye adwuma se ebia wo ye dwumadie bi se ya ware eyie dwumadie ahodo bi a wo hwa ye de nwom kro eye ma ne yeye bia no wohia sebe eni e ba beto ama na ye de sebe o mo beba ama dwumadie na atima ye kama message se obefa number yi eno eye me maame number Madam Alice eje babia number no eye 0559 887983 ebia me contentem pepacho saje 0559887983 se owo akwantu mu na wo nipa bi edi dwuma na ono so ebehia ye maame mu so a obetimi apeke number no na wo de ama oni akro na watimi afre momi na wono mo so akasa mesi bibi adafo mboko we nye kasa tenten bia adafo pa enti frɛ no na ono so meboa ema odwumadie no entumi enye kama meko no na mechia me papa ne me maame mo a mo Germany eye nana kuamo aboaten mechia pa nana ena mama Agata onso mechia Madam Abeta mechia wona ehwe videos ahodo ni nyina no jechia obi bia okọ YouTube a eye GH report and oko Facebook so abetimi follow me journalist Kobe TikTok GH report video we nyina ho onsa ebeka yakra mu